Hallelujah. Odafo Onyankopɔn shall be brave. Ono so no krono ekese wade nyina mu. Wama boso me foforo nso asan betu yen. Ye kase Awurade yeda wase. Wo ye no kwafo. Awurade a wonhwa ye mfom so ho ntwa ye nkyene. Awurade a woni wo maso a wo mabro hu do so nti no. Awurade se odebonyeni eba wo nkyɛn a wogire na wode ne bone kye no. Enne ye mpa ebo nyina ne so bibiara onya hu wo. Obibiara onya mfa wo se ne Awurade ne kraje nkwa ne Awurade ne de yi wo de kye no. Ma August bosomi so emfa enshira adom ne konimdie emfa mra wo ma ene ye busuafo nyina e wo Jesus Christ redeem ne abompaye. Hallelujah. Adofo na nsumi ma akwa ba de bauti asese ndwumedi so ne afia kenkan sam efi Mose wumeto so mi no Exodus ti eduno nchiche mu miensa edikosi enson. Adofo yenti Awurade asem o say emma mu nya nyame foforo bi anka me ho. Ai bosomi mu adofonom enema bi a etwuntwa ya nemu enema bi a yadwono koso kese enkenkane ye social media. Adofo enema bi a emmoa wo social media so no pacho. Uhu anu wetwamu ne mmomo no ne ebeboa wo nyame som ne wo mpontu ne ebeboa wo ma wetimi enya adwemo foforo ye eno ena bomoden na tie na hwe na emmoa wo na enam sonso aboa foforo. Onyankopɔn se ense so bibiara aye ohoni biara ni Nyankopɔn nsanu nnwuma ne wabɔ ne ne wahyehyɛ nyinara. Emu biara ni ho ebetimi aka se eno asombo chen ne obo no. Eni nti se wodi duesi wo se wodi nsuo se wodi ofrafra nyame foforo Nyankopɔn se o chiri. Nipa bibradwen yo mo se Nyankopɔn de oche nti ne me kobosom ho a aname ame ohoni ma me ho a enema beko yie dabi. Onyankopɔn se emma yenye sa ade no. O se me yenkoto omo na ma yensori omo. Ebi so no Awurade ye Nyankopɔn no. Oyo nyame ninkunufo a onjeje niema we so na esonsonso aso no ko etre efia wofo so de ka emma de ka emama de ko jese ye kasa generation a ne chese eye awonto atoaso eya de a eye hu Awurade hu ye mobo se ye mpanifo ne papa no mo niema mo na mu so de kasa ya nana mo soma bosom na ye de be soma safo Yehowa ye to na mama asafo Yehowa ne ye yi eti anaso Nyankopɔ yi eti efisa ebusuan kontonchi mu odofo nyame peye yie nti adenti na wonfa wo hu nyina nto asafo Awurade so mom echense wo de hu to nipa so na wo de hu to ahoni so. Ye Nyankopɔn oye all sufficient God oye nyame a wonya no na wa amen. Oye nyame nti ne fa no nyame no oye nyame no say omo a omudi no krama no nso de ne do no a ensa da no obehwie gu yenso yen man ye nananam na wonto atoaso nyinara eso. Odofo wo mpewe na wo pedin. O say ense se ye bo Onyankopɔn di biara obi bi obo Onyankopɔn di biara no ebetua ho ka. Odofo kwan ben so a nipa bebre eda omososo omo ye Kristofo omo ye gidifo na so ye nante efata Kristo ana so ye kasa ye ya brabo ye ne ye nipa giye ndi se Kristo mu no kro na ye ka ho asem ne no na ye tu ho na mo ana ye di ye dwuma ente satia na no Nyankopɔn ka kyo yen se me wiase bibiara ma me yohoni emfa nsesa wono ya brabo ye suban ye kasa ye etimi be yohoni ye sika ye dwapade siku a yakọ nimdi a ye wo adofonom ne obo sa enime nyina ya asafo Awurade ono ko mom ne yemfa ye ho ento no so se de be ya enko ye se ne nsa no nwuma mom ena yesom
Ɛsɛ yɛhu Nyame nsa no nnwuma a yɛde ne kɛseyɛ ma no. Ɛsiane sɛ no kyerɛ ne nyame bɛn a ɔyɛ sɛ ɔso no korɔn. Ɔdɔfo Onyankopɔn nhyira wo bra a ɔde yɛhyɛ na ɔtwe ne bosom foforɔ ase. Mama yɛn ma no kwan no ɔmfa na kwan. Ɛwɔ Yesu din mu. Amen.